Asha for me mo bibia kwaba by emergency Ghana TV so ebusian for ya sanso asha week for asimi did say baby bia will be an nyama ekosie de amana and next story ebusian for me saka e wo fidem ha se ne enye futu sem kese emfama yen ya yekoto asase e won konfu nsem no yemfentu ya hofo ye mami bi de na sem abedan na ya e wo Sompa TV na sem ode bae ne se wato asase e wo bi nchen na nipa no nklata ho asem e nebusiafo nipa na adwen se nklata no onfa mma no na ye mami kire mu no o se wa ha nipa no sa se eja fa me klata mame eja mato asase wo nchen me klata asem nso a asa wo dada me na mame ne ye na adwen se asase na nipa na to ama no obekoso okoso a okote se asase no eyo bi fofo dia enti maame no e dia ba bepie mu e wo fide mu asese dia ye mo ano ne ye ngi ni sika e ma na esanso no de onti ase nenti ase otena because nipa no oni ba bi oye de onya sika efi ya odi sika no e ma ne se oto asase e de efi ni nchen enti busuafo ye nsem ne nko tie mu nsem ma na so channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no come ho ne ko hwe video no me pa cho bra wanim kakra ma me sane e be betimi ate won kan yie Rabiatu e betimi ate won kan yie owo me na te sai eja adumaye de radia se unim se ma me nya hu ma me anani afia na mani ajepa ni enti amani age nyina ne se me nsoso me bompa ye se da bi menyini na maye se wo na eja ma peduku debo pa bo papa e twa me ntoma si so na se nkante me koba enti ene wo ko nhira ne ade ya aka obawai yo me da wa no ase awia imame di kan bo odin na fe yen hwe ade etete wo e pa cho ya frame atadwa kwa de e atadwa wa fu adwa wa dia wa ye die mempe me se wa ye sa atadwa na busumpi so atadwa no so de bonyo covid bae no atadwa no wa ye sei Mami atadwa awia yi. E mo ba ne fa mo awo. Awia de brown so nya brown sa. Enya boko sa. Twenti na me pesa me yama wo sere kakra na pressure kunipa. Me se me pasa to. Enti me ko susu ho kire me ba. Ene wo so woni mo obi a wo toni bie. Ena me se so sa de a won kire me. Na me nko na wo se nko ne me beko. Ena me se hene. No se nipa no wo eni nkonoma ena me see you nti dana ye kono omo kodi baabi ena me koye na ye yabo wada nti me koye me koto brano e frena aboaje ena me kan ma se mo nyina kire no so obenya bia ma me na abusua de ye wo ho ena nana de ye wo ho ena me se abusua de me mpe eja bia na kofa manso na de aba nti o ma me nana de eno wose ho eno wose me nko fiada maba ti fiada na me ho anu wo frɛ me se Sofia na benti me ma me nko ena eja me koe se pe no de me ko asase ne so me ka chense miniska me pe half eno so obi twa man na eja wo twae to twa ma me no me tuaka ena mbusa nse da be na me nsabe ka me paper eno so na eye paper no na se me do de no koka ho a no wa ye ne preko na wo de ama ena me see you ma bona me nsanka paper no mfie me yensani enti me ka se me ba ha na me nana no mo se ja no wo de be ma na me se da bi papa no wo sisi me se no wo di me chia me metwa blog agu ho mfie me yensani mata anwea ne abode akogu plot no so ntemfa nse ba bosume mienu ni ena me se me corporate no so akohwe na aka makoye adwuma ntime ko ye sepe wo corporate no so am ka kire me nana ne se da bi me enkofi ti eduru kwa mu bebe na me se ma bre me kotuwe nti o ma me transe kakra ntime transe ye no na boy bi ba odi em ne kana me se safo a boy mi ne no eno anso se mi ne no na boy ne chia ye no san ye ho no ko proto no so to ba ye se pe no se ma me wo proto ni na me se ai wo se proto ne ni wo eye me ma me asase
to a can yes pe and I'm Mrs. San was young and say any aboagena ton mammy yes a car bano aboagena ton assassin de mammy and decided tear the anka me and quaboagen was me crama cobona na mane nana says me who any pacola menenemra and I'm saying ye say a papa and decided tear the achreme da ye be corner now and was any me and come mammy ho nam se meko baby a me we no baby a ma me wo de e kwan wa fa me ko wo se me betwa eja akono ma buru nti no mi nya ho na me se oh wo nya ho se ne me nkwa ne nkonoma aha ne ne nkonoma nso de papa na oton asase ma oh de obeka asase ne nya wo de ano aha ya ne ma me de ano aha enti aya sa ne se pe wo se ne nkonoma no so onko se no wakodidi ahemfo ne bia atem ni o maame asase no otwa nananom adapa nti ese watua ne chokwan enti ya sa no na me ne me nananom mienu ko ani nkonoma ho ti ko na mkoto ni oton asase ne maame na me se chiame aboaje me ko asase ne so no aba me bi yase efre ne ku wa basa asase no o maame dia enti ade na wo kan o se ti wodin sasa dada de obi ama ho enen obi ba ho na me de o kan salam kan kire me nana no se mon sole me ho chiame nkruma na ka asa chiame aboaje enti chiame aboaje no na e ka kire o sasa dada de obi ama ho na enen obi ba ho enti dian enti o kan salam kan kire me nana no se ne mon sole ne ye nko eja ye bai me so mete anumanye ha ye ba enti na ma adwene ya me se me de me susu se makoka no bi obeba obefre me oni me noma na ka bi o akase ne ye nko ma ame ne ho ana ye nko kan bibi me hwe ya bosome krabasa o hankan hwe e ba enti efri da ukohia achiame aboaji ya wo kan asem ni kire na wote wo kase dada da obi ama afi wan kan hwe no wan kan hwe enfie dodo se ni bosome sei ye ko ye de ye ko kan asam ne de mfansa bosome mienu na ye ko bosome miensa enti ya za ne se penam se de be mente ase enti aba ye ma na wono ko didi wo hene na atemu no ku no en was e ono se afre ne sei ku ai en was e masase ne kura me de akokan kire na na me se oh en ye fa me ko na na fie no was winnimu grace board fie na me se me nim ho and was what they call also pay grace board fee am say na say na me busa grace board fee no be de me ko baby asa why na esuma asuma chenchire cool na so na wunya nko no wadi na nanu matem na e kire say me nko OHENENI fee wo grace board ho enti aja wo ya na busa me na ne say na baby a wo kan wunim ho ana me na ne say minim kurom ho bat minim ma me ne fee no say ma me ne fee no wa penti ne fita enti wuduru wana busa so pe grace board fie obi abecha ene yes na je di be nansa na nsamo me yanko yes etu ya na mo ja yoko wa hini ho yokura ye nimo hwe sawo kwa age so take permission ansa no wako tie nim baby yako yese pe na sister be ye chia no ene o se di asem ne yese ye banana ho no se mo ne na kasa ne yese debi enti na mai ba ko OHENENI ja ase hene ne normal wo ye ho ne ye frɛ no se na ye pese ye ko nana ho ni ye hunu ni ye be ye se gise ye ne kasa ansa ene wo ne kasa ai eno nana ne soma ni me nya akwan ene ye nya akwa akom tie ko mu ne sepe na obisa akwa aso na mse nana me pa acho akoto asase wo chiame abo ajo mfie mi yansani o mame pepesa wo se wo na aye pepa no enti da wo mfa mame afi so asan kan kire me se Sofia no ko twa ayen wa pam ana me sister Sofia no go twa wa pam wo se na pam Sofia na se nkomo ni nyina akwahye max ne doso enti me kan sa kire na se me nua ba se me kan kire sa se me nim hu bia boa na me boa chiame abo age wo amfa sika bia mreme so this cabre me an kan fie me ansan nka wasi wo fie no na na mama musa asase no de ma wasen o de ma me 75 na ka 250 na ka 10 million 100 million ese
75 no cry say 7500 ena eja me ka kire na ne se da bi ene ya sa na te dia kwache aboaje na ka wabɔ no asase so bia no ontua woka ema pinkom ena asase no nso ne no asase no ya to bo no say nya 75 bi da bi enti bo foforo na aba no ena faje aboaje obi bia wo de ko proto no so a ma me na je na asase no check ma aboaje ontua ka na ma kwan saa wakan saa me ni nipa mienu ne koy kansi to wakan saa na msena na me da ase ene ye sore ye ne ye bai tie bai ne na nsan so na me kwa aboaje ne ho ene nkonoma na me se kia me aboaje ene wase ma me na me se ne me kan kire asase no me mpa biem me je me sika bibia nso a waso bia no me check ya ma otua tie na me kan saa kire wase ne ye me no be kɔ na ho na me nyie me ho ade nkyere ne sama kɔ na ho me ne be kɔ na ho na me peda me no be kɔ na me so pemra ne be kɔ na ho no osan na me se me kan kire wase na ho makɔ na se me nyim bibia mfiri ho nti me kan ye no wa ye din na o phone so na me dey nti mami misa mame sa chiame aboaje aye kan oda ye chiame manana ai a okwa ahifie kɔso kɔ ɛda no kwasi ada me kɔ hɔ me kɔ ene ya accident na omo ye omo ne mente ma me san e bai ɛna me dey me kan sa de kyerɛ no ti me kɔ me san me firi hɔ me san kɔ asase no so me hɔ na ba ma ne bai cool no obai ente me kɔ asase no so no ayewa ti sei ɛna snap ɛdam na anwea na amato no ye de asi so ana me se eja ensama we di anu ode kan bi me na esama we cool no so cool na wo se woni nko na na ho ne woni nko na china wakotwa gba ahimfo mpanyimfo nyina wona de china pon ya yo wakosi so enti ayasa no na me nimbra bi wokrom wo manu na me suro na me frɛ no se bra manu bra no oba na me se kohwe proto no so bibia wo bi di akosi so wo se nya bibia be ye cool na me kono ti ono makwansin na cool ba na oba na wo se maame na me se wo se hwɛ no wa anya adwuma ewa asase no so entwe blog no kora enkwa asase no so ne kofi kasa na me so nkrofo nso kasa boy no obodu ya nso so a nansa ene wa ben wo na enyan enti aya sa ne mesuro ena mfrɛ me na nanom sa eja mumi yanko me nwu ya ne mu ni menya ku ankokun ena eja me bae we de ku we de ene hit you enti bae se pe ena mka kyerɛ me na nanom sa me de be ba ha tinura ena me frɛ na bre bi fa ena mka ma se munya kyerɛ no wo se me mra na eja me de bae yo mame ya da se na ensam a mi tie nyina no madwene akosi ku ene chiame ku no sahimfie mpanyimfo nyina na waye wo mo ono ne wofa yeso ye ai akinyame hene osadie wose ne wofa ne na akoton asase no na odi ne wofa na atem asase kuro ya da afu se ne wofa ne na aton enti na me woko hu me no a me kan sa abo age ne na aton no ena se na ba mu obo enti me kura me kan je sa na ete de a ko me enko na ka me nkopa ne wofa ne chew seja ohwo ne di akokwa na ni abo minnim nti sa ne ba ne na ne wofa asena afom a omfa ncheme we de maame enya asem bia dia me pesa me kan se nam ku se nam nana se de udiska ne ma no eye chiame me aboaje chiame aboaje enti won fa osika ma we ye asem tiawa ai na ma kan kire no se asem ya wo so nyina no dada woro ma on kire ye da ya magi esika na bibia atu anope bra frɛ na oso okosunyan ene wo se asase ne nya no kore ena mse ne ku wo ho ena me de ku ne no mama enti ma no utu asase no utu ya ke ma receipt ye ma bibi ena me kan kire wo se on fa me ne ma no receipt ne ayi ma me no wo se ne nyina awo nana ho enti na kire se da we ye payment no wa nyi receipt bia wo se wo nana ho enu ni problem no enti se sie me kokoshe kotade ma me se wa ba ya metie ma kwaje kotade a hye di wanim kukukukuku ye kona chiami busa me se ede na kire se ma mi discover me ede na metumi aka kire ani ebra ya busa no wo se ye no kore waje atum
waje atum ene e mo mfra ne emusa nda o this kan bebre we dey say wa ma na ye mra ma ye nti munya no enti wo kan say ne nyina ye nti na atiefo nyina nyim adansefo se na na tia me aboaje waje tum What was that cinema that is a Papa? Maybe to be a would at the car line. So be on Katana, you say it's Panama, never than this. I'm a man or Yahweh. Meba. Open Papa, why a frozen? Ayawaje woni ne me buza wo di me buza se wo di ne de sai no so ya kan ni so ya santini o ya kan ni very good so woni me say asase ya ta asase firi obi ho a before nipa na wo asase ne ya wo dia wo na wo to asase am obi wo na be ma nipa ko na location paper wo na be ma na dencha wona abedi nipa nim ohina asase ne ne de na wona abedi nipa ko nim sana na asase we ya mede nti bia wona ate akomya so nti ne je pese be krata ama no na ka so na to asase na wonya pipa na wo ya lance so bia na ma obi krata asem we no e ka no he da bi wo no wasema me ka na sai wo no wasema me ka na sai wo se asase no a ye ka wasema no ma me no wo se so bia na eso yi pipa de ma me nya za na wo ka Sofia na also ye pepa de mama me no. Sofia auto asase. Asase wo na auto asase wo a auto asase wo za ya wo dia no. Wo na be pepa de amani pa ko na auto asase na ma no. Le nya ta ti ure. Le nya me. Aha. O ties kana ma wan. O ko ties kana ma. Se kana ga ta de me be si so. Ana me ne eti me ba wonu sa Ghana mre mu no enipa ne be kon hwehwe ye sika sem ho asase ho asem enipa e be twa sika de ama wo no wo ana wonu se emra betimi no wadi ana se mra eni woni ana na mra ana tu da mika ka so bin kan na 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 kan o bien wo aka ka na kan na ma ye ko ja so pra ta ka onya bo se se nya ni na be kan onya bo tre nkuti aba me ni obi bi kan ni o also the man wine ojuan o de ye de so the man Sofia na Sofia na asase ne dia yifro ne ento aso ne na try say we anya ne for the last time one ene e ono no na afra de crop pese ba ne so we di etietia me ma me kon huntini matwu wo asem we ho kora sika no waje na ma me mistake o ya ne say we discount obi a je receipt na ya dance die krata say no tu scam obi no waka kire me say receipt ni nyina wo na ho na ma me ma wo ade bi a do be bo wo ntoma no free na akoi we de teku ana asempo ama obi pe expect receipt mate tago Ashafo mi do bibi asese ojibre ma yekohwe video no eba ye se na dani de nia meka no ye ntie nipa ba konkon asem se na ya ye nua ba na ya eka ye no osisisi ankrata eni asase no so nti den na kire se maame no eto asase no ewo papa ne nchen na ohene na asem ne de eja waka ne de awie maame no so waye big mistake ankasa. At that moment na wo to asase no na guess o make sure say nipa no edin krata ne be ma at that moment no ansa na o di sika na ye ama no na nipa no wen ne sa kasika na wiai dia wo be ka di on de enfa ne hu ntebusiafo yen hye ne nso yema ye ni na ho issues we nkofo de be piem ofidem ha se ekyirechire mu e na obi agi bisika o ma me asase me kwa asase no so no obi na ebini ebusiafo nti nipa de ese ye frɛ no no so ye tie the side of story because ya ye nua ba na ya kyerɛ mu no ɔso ɔmo frɛ no ɔse maame no boa nti ye nua no ofidem ha se ye besa so atena story no so bio na ɔka sɛ
nipa no mfa sika bi amble no no so ye say ye de yenya no ofide mu ase say even ye be friend mpo na wa pick phone no na ye na akasa kwa na eja ebetimi aboa ye because obi sika die busuafo ntimi ndi ne sa keke because uni baby a nipa nya ne sika fi yes yen fa story we enti ye ho fo busuafo ebesa so atena story no so ebio menti bibi e be fi story we ti e de abebia busuafo me de ebeba be so me din e de catch mami esi anese ye besa so edi nhyiemu e wa hebio ebusuafo